So live for your brother too. That's the only way we can change the destiny of this country. We are polarizing the country, and it's about time that we speak and criticize ourselves and make sure we change the destiny of the youth of this country. I live for you. So live for your brother too. That's the only way we can change the destiny of this country. For Maubibia Basumpa 93.1 FM, Kumasi, Sumpa 98.9, Sunyane, Sumpa 90.7 in Kranza, na Sumpa TV. So, afi so Sumpa TV, YouTube, on Sabekan ho, afi so Facebook, Sumpa 93.1 FM, Facebook on Sabekan. At the same time, call Strong Voice Network, Facebook, Strong Voice Network, Facebook. Also, I'll be live. A bot no nice ya. Now take I live for you jingle na and as a montage na no say cancer or jumadi na enemre aso monua ohene kofisafo na de bia metedwum e Strong Voice Network team nanim na de cancer hour jumadi no edeba honorable Ken ho adanse na ye ba ibedie na honorable Ken Japan no ya chen mo miensa honorable Ken as a businessman, honorable Ken as a politician, honorable Ken as a philanthropist. The can you answer honorable Ken, a nesio, say honorable Ken, Yachin Mumiensa, the cano ye, honorable Ken, or ye dreadini, and I said, ye dreadini, honorable Ken, our ye, can say, Amanyuni, no honorable Ken, Adoye, our ye, and Tisa, a family and son, and Yachin Mua. If you had a biano, a borno, naya, a betina sumpaha, a did you mediano, a bread a tea for. Tiafina will do a fidia to her, on your eye. Unti da so na freunia na no so freunia na no so freunia yemfa dwumadin enhyehyɛ so sabula sisi ewa ha enche or the Ken splash ebeba and my guest I crado Leah William Kusi ewa ha bi and afi so Mr. Roberts, a man friend Robbie, oh yeah, American based businessman na or say Ghana ha yeah the businessman eba there on a ninua Jadini any of the neighbor nti say duty import duty cosra e kano freight cosra e kano bibia be koso e wo wiase bia no e kano te say ye de ninua Jadini ayi ni ti say pesa obepre ebedi oman nanim a eye ese efata say odina ho odin ninim de ene bibia ebeta na chi nti say wa ye krado a me so ma ye krado na eda ukwada no honorable Ken ekopie mu uti region na penny behwe penny ebehwe ne enum se ashanteri nkwana no ma je honorable Ken atum na uduru uti region no ne say ya sa ade na dane a kofo keka na enum na nkofo to say ade na dano sa adane ampa shaibula zisi wa ye nche ye nko shaibu ne mfa Ken splash emerald shaibu akwaba na otwofo frasa akwaba yes ade na dane baby abafa bia esi akwada adane esi omukọ obi ahu sha adane opo ade na dane yen church for say enche ne lawyer kan say lawyer Kwaku Amodata so be kasa fi uti region yes with the honorable campaign esi ade nye listening to obi ade na kanda campaign if you say pick a nomination form already until you have nomination form ne there campaign na ya sha ase no ti campaign ya sha ase o uti region yeah na nyame aduma ganganto anwa na ngasa de be lanche no asantememu ha date ni de yemma nti ye besre omo de nam se honorable Ken be lanche ni campaign 16 June na ye ne birthday enya no kray campaign de be lanche was asantememu ha but enye 16 June ye the date no ye share date na na se mpene for share date na ye fan kame sompa ahwefo ni competitive na shaibu akwa ababio sa for me so and the Ken splash then oh sa wona de na bi ene kumo and do your MPP polling station executive and ma chichiro kesiesi on China so na on safo me ncha ya adam for jobless no market so o constituency no oba kuma se get akosra mo jobless so omunya me fine on tina ya na mai but moro market ai double cuz on ticket hu jai no market jobless for mon ticket hu jai unti
Also mo tom pa bo moro market no dollar no e kosra omuhu dollar ne ba for omuhu and businessman one of their own and so e ba be president our ti o masemase ti just bless mo ne dabo mo ne abusuafo moro market central market for nyina also maso ade ne mu na oye MPP polling station executive na nyumra me mawadwo on Ken Splash so me di ba be din ko me busa wo say after 4th of November ye to abawia a dear na ohode ma as the polling station executive o ha no bia send no message no busa wo say ho te say me busa wo say ye baba mu from 2017 be sin polling station executive afi no atofo ana enti ama nipa send no message ana enya abato bi na eba nti na man ye send no message ye kai wo na hwan na wone wo atena from 2017 be sin how no defend polling station for hwan na kasama polling station for hwan no wadwene say ye won kofo bi o form ye from grassroots for da me se ko YouTube ne ko bo grassroots fa hye ho hwe nipa ne din be yi atoa so eye honorable Kennedy ohene Japan yen hwe grassroots for yen hwe grassroots honorable Kennedy kasa asem na o mo se honorable Kennedy kasa too much ba no mo nim se enche na 4 years beba enche na na dankwa kufu ado ensan entoa so empribiem enti ye benya nipa foforo on the ballot enti no o meba polling station for nchen ene de o mo ba mo nchen na me yi dance ye yenko tie interview a honorable Ken grant e wontumi FM ye ba ye bedi nkomo enti production mama ye sa video no fool and polluting themselves because women yet man ya sideline one day and I'm responding come catch from say mama me dipa na me mo wo me am adwuma bi me electrical engineers me and no me four e be to so na me say the former government in India I will try say and so me pick bi abo wo e wa na omu ton no e kofo what you mean say employment if you agree with the question you've asked have we managed it well to me he said you have to about 6 months here and paying for any Asia grassroots we haven't. The only time you see MPP for say a grassroots, what boss would to me? What you want to be satisfied? But we need every year Ashanti region my more votes. What come rounds? Any constituency for Akapa? We say boss or 2,000 maybe it 200 can catch you. What call? Encore rounds, women call rounds, when call rounds. We are not talking of MP for no Mukodas, no. Won't to me, it's a regional chairman. You call your fresh constituency way. I fear the promise, Mumfancha, in fear 90 and Koya, Mumfancha, you been making sure this time, dear. Yes, you are saying. And was all the regional ministers, you know, all the ministers in Ashanti region. I said, Chairman, would you make a throw that you want classic? Let me start questions. What is the way forward for Ashanti region? Because any other no and the ministers papa the money be. You cannot blame a Kufuado for not doing anything. You have ministers. Won't you mean if you don't know, I'm telling you. How the share with you and on to see. Now, Mr. Man, pass and it wasn't my people, my previous central region, and I'm starting to go near fixing. In this why yes, I did win area. Prime ministers, you know, and for Montenegro. And Mr. I'm here. Monamuta Ashanti regional no. At the end, I'm going to Amayan. Unu Amachian, and no now, they not promise from them, sir. Saying I'm ministers in Ashanti region, and you go around the constituency and assure them. What do you say? That is how you manage a party. And yes, I want to look at them, and may a chairman, may a MP, may a minister, may a Namsana grassroots, you know. May campaign bed of Koya, may Bakubi, apart from me, or by our rose who Nimson is here, election to Ukubi. But we are found a Bankubi. And you soon call former. If we are not safe at Dauruma, you're too woman, you're Joe Asansa. Savo. So we hear honorable Ken voice here.
your boy in Infonium Cohea, a tearful. Won't to me as a mouth born woman, and a voice in your pedia, a chilma decake. Honorable can wabo grassroots, I would do 2 grassroots. Mebusa o MPP polling station executive said. Some of the aspirants are mobile now, so a best vote a few in. Why not that I join a class on Kofu from a grassroots that our party? I honorable can do in Japan. Nipa or join grassroots form, and your honorable can do in Japan. And you can't grassroots for now. Money polling station 554. I can't say Mumranian, Mumrana Maso. And from 2017, Honorable Ken has defended the grassroots people. Voice way or granting interview after say 2020 abaniwe that 2021 or cancer sim. Was he a Misha grassroots for near cancer mention? Was he one name politician now or co-election or then a year and by DHD? A man for that's the grassroots people. And to your MPP polling station executive. And then you must make a show and say, Nyanko Pong in his own wisdom, Ed Watamfo Eshawansa and then you may. A honorable king in Japan, they be defended the grassroots for against or more almost winning grassroots for and the year Kotwaban. We are grassroots in Opesa dia. O candidate or honorable king in Japan. Obu Butan the grassroots idea the Kunim at the bank. Benne or Bowen chain about a pay vote. Will you vote for him? Oh, I need a my be a good abontene, no my by Mamma Maslog loan, and a Tuabama with me, Busa say. Polling state executive. Sao ba kono ba ye. Land cruiser na ba be parking no. Eye wo land cruiser no aka ompe. Oba and a use land cruiser na aka ompe. But ne honorable king no Japan ada romanti. Otisi agromu ya soma e ma ni bi. So mo meme hunu agromu. Ba kai de odi kan do kane. Eye honorable king do in Japan. Da bia yenhwe grassroots for yenhwe polling station for utie voice here kobo ya or kasa say yamwa boa grassroots for no na explaining to them say oh the first 4 years na bia yantima anya hwe amo but subsequent one no ye baby dia mamo ye to abawi a obi na ka grassroots for o ka say ono aboken Delta Force for any the then national security coordinator ekoye wanchi then chairman Freddie Brace woni mo onim party for mo ko protect your ballot to Freddie Brace woni mo it took Kennedy Japan no we can say they are our boys yentimi enyi omo ma and it's a line no e san abase to aba mo na esan mo nkoso onidi ye wa ha na Professor Kennedy fa can say obi president say e ma ne mfa Ghana for MPP for obi am defend grassroots for your honorable Kennedy o Japan and be defend grassroots for and to your MPP polling station executive na you asama me can share on say nipa wo dwene wo ho nipa wo do nipa wo kai say amanyosem ye the grassroots for na ye and is a 2 million body a wo say hwe grassroots for na your honorable Kennedy Japan they be on a defend them na say musa mo say na school feeding program ma women organizer ba bia mo mamo ajo so mo sika ma ya ho na defend them ho no ka bi mamo your honorable Kennedy Japan o share school feeding program say sit here na ND for ba mo demand this for women organizers MPP for ba mo demand MPP for women organizers but they sit there na MPP women organizers o mo school feeding program o musika ma o mo kwa regional minister opam wo mo regional minister pam wo mo na sa nipa na sa ba se koto aba ma nipa sumasi a wo dwene ho enti ena nwumre grassroots for me ma ye euro mfidi o mo de aye yo me ma ye euro mfidi das si me euro fi pe na me kan jo me say Nyankopon na dawroma wa hihya ade ni yie eye omo a omo kai grassroots for ene omo a omo kai grassroots for omo a ekom de omo ene omo modidi ame peche abato ne ekwa akoto honorable Kennedy bia we defend mo ekom de mo no ye hwe grassroots for ya anam say omo nkai mo na omo be fi say 4 years beba ene 4 years aba na safo ade ba ko a wo ye MPP polling state executive na nwuma so ohun say nipa wa recognize grassroots for your honorable Kennedy Japan enunti na polling station for wa ba mo na so de na de se de abeto manim obi a wo fi say wo adwuma wo ye na nso ani no ona soma obi say o me kan kire wo say ono contest bi wa soma obi say ye me kan kire wo say o contest bi keto wo mu wo office no o recognize office no
but nipa a wa recognize the office no ɛyɛ honorable Kenneday Japan ɛni ti na ɔkɔ constituency bi a polling station executive ɔka mu nyinaa bom na ɔde ade sɛ deɛ abɛto mu anim ɔbaa wɔn kasa ntia obi a ne contribution na ɔyɛ ɛnti woyɛ grassroots ne polling station executive a ɛna anwuma asɛm a mɛka kyerɛw sɛ nyankopɔn ana wahyehyɛ ne pɛpɛɛpɛ wɔsɛ grassroots for deɛ ɔdɔ mu nie ana deɛ ɔnnɔm nso nie ɛnti woto abama deɛ ɔnnɔm no a ka ehun sɛ sɛ wobɛhyia no a nyame boa 2032 na wobɛhyia no after sɛ bi a ɛɛkɔ no wasan frɛw na woto abama ɔno abɛka Japan deɛ a ɔbɛyɛ flag bearer ɔbɛkɔ so defend mu na nyame boa sɛ ɔbɛ president deɛ a na nipa ɔde grassroots for na ɛkɔ deɛ grassroots for ama mu obi ansa bɛka deɛ no ohia ɛnti ɛna anwummerɛ woyɛ MPP polling station executive a wo na me ne wodi saa nkɔmmɔ yi mesrɛw ma yɛ ntieti deɛ yɛha no mo ɛka me se sɛ yɛde 1,000 series brɛ wo a woto ɔno na nyɛ 1,000 series wonhyia 1,000 series wotumi leave yi ɛnti ma 1,000 series nnaada ɛma 2,000 nnaada kɔto abapa wodaakye ɔno abɛkɛn sɛ wɔba for 2 groups ɛma bunu ɛne mmaa hwɛ saa deɛ wei na kɔto aba Ghana ma bunu dodoɔ no nyɛ adwuma yɛ na kɔto aba ma ɔno abɛkɛn na ɔtɛbi kwatere kwaso ɔma ntoma a na watie ne din obi ɔno abɛkɛn ɛyɛ promise adwuma obi so na me promise adwuma na wo a wo promise adwuma sɛ wɔ adwuma no sɛ wommi adwuma da owɛ aban ne etua wo garden boy aban ne tua de ɔhwɛ wo gyaade so aban ne tua de ɔdriver nika wo dan kora wo tim ka aban ne tua ka na wo so wɔ mu obi adwuma yɛ na me sha bula sisi me tuam ka mema safo adwuma yɛ ma adwuma ne wɔ ba ɔno abɛkɛn deɛ yɛbɛtumi de nsan si the biggest coal store in the whole of Africa ne starch factory ne steel plant ne nyuma bebree ɔno abɛkɛn in his lifetime wa employ nipa more than 8,000 over ɔhwɛ ɔman FM ne tu na de enyuma wa bie no ɛno na ɔsɛ ɔhwɛ na edi adanse na ɛhyɛ nkran na ɔto abade ma ɔno abɔkɛn enti mesrɛ mo yaa no motie sie kyɛ ɔmpɛ sɛ ɔmo bɔne ɔno abɔkɛn nsɛm no ba ɔmo yɛ a ɛnyɛ yie enti ɛna anwumre woyɛ MPP delegate a number me pɛ sɛ me ne wo yɛ hyia na edi nkɔmmɔ ɛwɔ so no ɛyɛ 0278 88 68 0278 88 68 88 ɛnɛ me brother bi frɛ bɔ sɛ fɛn nas ɔyɛ electoral area coordinator ɛwɔ bɔle mfa asafo wohwɛ ɔmo wɔ soro hɔ no sɛ ɔmo si frɛ ɛnsɛm ɔmo ka kyerɛ no a ɛkyerɛ sɛ woyɛ polling station na asafo nim sɛ the people of Ashanti region also man no can about 100% because tie voice now say achama wontimi be share me dem I may choose ministers papa or Ashanti region ma ampre bia nkwa central ono can who say Ashanti region you vote free ba enti ye mo ministers enti the people of Ashanti region or someone no ono can etra na mu di ne yie conference aban ya sabi ensi central region ono can be to $147,000 enti the people of Ashanti region say the western for assume ye central for assume greater Accra for assume no Ashanti region mumia mane nye na nye fefefe na safa ade ba kwa make kan che MPP delegates say Asante wo kasa bi say de ye o na anya wo ya ye nya wo faye se ma me ya mpane se sankofo we mu system na yesi ye ndidi ma polling station fo nya bi nni no se ma me ya mpane se wo mo ne ye san akoto mo so a me ye nsu o kye no tisafo me de manu asi that's shaibu na me braje maba sa braje maba electoral area coordinator papa na ba yes oma ba na ye nyina hu se ebi ye yomuti se coordinators omo Ashanti region asoma omo nti omo se omo ye coordinators omo ba on be set records no straight omo nsoma obi a se onkosi omo anemu enko endorse form bia na se onkodi dwuma bia anya den emfama omo na answer na no side shaibu kan no we are NPP delegate and as we polling station executive number ourselves for person on here kasa obetimi afre 0278 888868 0278 888868 ofra you know you be komo answer na ebeba coordinators ne so no na nampadu mu e wasem bi omka cha honorable Ken yenko team reba ye beto so
Agyapo Yanshawa. Kennedy Yanshawa. Oyine Yanshawa. Comprego Yanshawa. Kewebe. Anyway, I said that to Ashe, when you went for Kennedy Oyine Ajapong. I a friend of Comprego and Munyam. One a papaye, Nahumobro, Tima, Abadaye, and any ma, and Shimuni. A Comprego, Ghana to 4 hours. Training brand and Wuboyo, and Yamagina Meka. The actual Bronco no camp party morning quagian, and no one send a maker. Every year's like your son. I tell Mono, a regular water no more brochure. Nanya Patenting, cause I would on your coaching, we see you. Come to me, Obaya, Bemma Jenny dear. Sarah, you come to me, Obaya, Bemma internally here. And bring me that Jano, Obaya, be from into my me, you one and so, Obaya, be from me, Copio. Ariana Zoo, Obaya, Obesramio, Nebrami, Devias, and also Obaya, Obabe, I dare you, Padawaye, I come back home, Shira Dawson. I dare you, Padawaye. I come back home, Shira Dawson. Yankada was here, and back with Shira Dawson. Grandfather was here, and back with Shira Dawson. My brother was here, and back with Shira Dawson. Olivier was here, and back with Shira Dawson. Take man that was you, and son, I will, Sarah Sumajiwalaka. Onusu da wasio asana wo akompre kwe ebi krento meso me da wasio me da wasio mobodondo me di aga wase ebe Kennedy. Me come at you. Oh, dear to me, young she. Papa Yeti, Diwagro. Jima Babatu, I come from where they can. I wish for some of my crab about Ken's hour so Munia or Hineko visa for them Strong Voice Network, na Fred Medinoka. Yenya coordinators and 9 almost dozen, but and then I decided to say the 9 never studio ha. Now coordinators we there almost say almost in soon and some maham. More member tea among from some pimo mobile, some pimo mochi, Omako money. Odon says a ball boa, a do quetchy, but omo dear, the ball mochi, no more ball money. I hear Joseph, Kwakumenu Boafo, or a bantama or coordinator or bantama constituency. Williams, or if you just search East, or also a coordinator, Safo Abraham on the I mean, also Subin or a coordinator, because Nidin Safo no, there are only Safo no, and your proper Safo be. And God bless James Nentry, okay, Nentry, also a Cabri East, also a coordinator.
the inja make us on no safo no nya proper safo no safo proper one SAFO arni to be our best spelling din safo de arbishim biano na je say o fake no nye original batch o say police ni bia some no say o chi obi okwem o say from so batch but now the batch no dey be friend boy so batch be other batch to no so o chi the court room later okay you say na watch wrong person do guys safo no they will see chire mu no say aron count dey ho dey a na aron count dey on nya safo na nya asante safo no dey aron nim okay o just say asante safo so ya asante safo dey SAFO make sure say free ne ho master safo name me pa che friend safo Ibrahim bibi aboko dey na me ado bibi aboko we coordinator subin constituency me pa chan me coordinator subin constituency electoral area coordinator amankwetia coordinator papa na metia me na mukasa honorable Ken about constituency me pa chan honorable Ken aba subin babe slaye na obesrae papa sa me pa chan nti oba and then sem bi na ote na den na do abedru ha enumre 2 minutes because your guest are ready nti no be out 2 minutes yo enumre dia ye nkra ne boni bia I say ye to mo ha na nye obi na epam ye but enam honorable Ken ho do a obesrae o subin no enya ye nti ena ma ya to mo ha enumre sini se oba ye normal odi begu akwem no idi adanse se oba ye normal odi gu akwem ni di adanse se honorable Ken ye de abanwa no hye ne nsa obetimi e de yakọ na obetimi de yakọ ama na wie papa anu nti na anwumre ya to mo ase ye ba bedi honorable Ken ho adanse ye se de ba ya subinfo ade hye a moto aba eyeyi no nyame adom ne duru ho a obetimi ehu honorable Ken na omato aba no ade ama no bum nti ye ba ya na ya no de sie ni nyina ne se subinfo de hye e na omayi mi se membra na me kasa ma honorable Ken se honorable Ken subinfo ta wachi nti ema waba mumu kosoa na akuko wanim na yeta wachi na Central Region coordinators mo ku amushia Central Region coordinators ye woku a ye nyina yate na mfa se America kra no ye nya se enipa be se nan bi akwa yin do so form bi dia ma ye candidate bi ema ebeto odwa no coordinators ebu anyo so eno nti ama na hye ebufu bebre se saa de na omaye no sevi omoni ya anwene ho nti yenso ye bonyo so anu nti kura titiw na ma ya bepie fi ha se ye ba ne ya ba be ka se saa de na omokoye no endorse na omokoye do so ye no ye nka ho coordinators na ye wa Central Region no ye nka ho eye mu kakla bi me fa se enan bi na koye saa de no na emu bi de ye nka ho nti ye ka ya ba fi ha ye ka ma ye nwam coordinators ya omo wa bontena te se saa de na ye mpanifo no koye no omo amoya mane ne ye nsanso nchem eti coordinator bia wo bia no wankasa hu ba bia nkomo aya die sie ni se honorable Ken ena ye die vote ma no enti se de be ya empanifo no enkonko ye biem no enti ne ya ba fi ha se ye ba be ka se ade omokoye no ye bonyo so na wonim coordinators ni bebre awo person kom be ba but enama huhunu enti omuntimi mba enti ye wa ma coordinators ni nyina a mo person kom be ba no se ehunhun ano sam na ye wo mi obi bie na obetime yi wudin afi abomu ukonsuensi awo no obi bie na obetime yi wudin afi abomu ya to aba na wie aka honorable Ken mu ena ye kwakoto aba na dia ma wo mu ye wie ya kwakoto Faveres what you say enti no mo bia nsuro aba na ye kwakoto no ye kwakoto ama honorable ohina Agyapong ena ye kwakoto aba na dia ma no nti mo bia nsuro aba ye kwakoto no mu se wo ukonsuensi a wo yi wanim nti obi be yi wudin afrim eno de etwam etwam anya de ebesie to obi anya kokoduro na onyin anim na onye campaign fa mo honorable Ken yeah that's it bro safo Mr. Nantwi James God bless on okay me pacho then I do abedu ha nwumre yo me so okwa de waje honorable check crack on wow Mr. Godma bedu ha ne se asem kase bi a asi Ghana a Ghana mem aye he asem ni asem be honorable Ken Agyapong obi a otie oni bi esu wono ena so ope omampe bo se yentu aba o kasa go mic ni man na omra medi omampanyini e wo Ghana ha no ba kwa abere no eno kwasem ni hwe kwa abere coordinators any delegates na enwuma no obi ya to no se ade
ɔmo to bi wɔ hɔ nyasam ketwa otifo so to de nyasam ketwa esan sɛ madahwa madadwe ho ahu sɛ nipa a wɔn pere no mebu baby mɛma mienu na mɛma miɛnsa yɛsɛ mu tumbotum aba akɔnhoma baako atumbotum aba akɔnhoma ama nipa no aduane anya bi di baako so nyɛ ɔsɛ nkɔhɛ mfidi aba na kyɛ sɛ wokɔhɛ fidie na nyina ma gyesɛ ni deɛ wato no botom ayi sika no aduane ma nipa anya bi di ɔne Kennedy Japan deɛ wɔse ɛsiane sɛ deɛ nti a meka sɛ Kennedy Japan no sɛ wɔno na wonya mɛpɛ mampanyin no wabia nnwuma ma nipa anya bia de ɛyɛ ma nipa nsa koya no na wɔn mu aka no deɛ wɔn yɛ hɔ ne sika wɔ aburokye sɛ deɛ mmea adwuma yɛnto aba ma wo de bɛnya tumi yɛnsa na wabia adwuma ɔmo bi anya bi ayɛ na kyɛ sɛ wokɔhwɛ fidie no yɛ sɛ fidie dɛ ɛnyɛ aboa kyɛ sɛ sɛ yɛbɛdi ɛkɔm bɛdeɛ ɔna buka deɛ wonya koraa mpo ɛmɛpɛ mampanyin no wabiabia nnwuma ma nipa anya bia de yɛyɛ ɛna afei nso sɛ ahwɛ kɔ abere adeɛ baako ama sɛ nhuru ne sɛ ɔna buka Japan adeɛ na wayɛ no wɔbaayɛ kakra wɔde ma yɛ sɛ mfa ntɔ nsuo no wama wɔn mu ɔno mo contest no problem papapapapapa saa ɔbaayɛ anya bi ɔma 106 mepɛ sɛ mɛka obi sika deɛ sika a wɔde ma yɛ no so ebi nsi da wei ma te sɛ nyame bo adwua da obi so wɔba hɔ ɔna buka ba deɛ otuo na mo baayɛ na so no obi deɛ wɔse ne campaign team ɛna ɛmbra ɛnti sɛ ɔna buka Japan asɛm a ɔkaeɛ no sɛ wɔno ne the first person a wɔpɛ wo mampanyin a wɔtu nan aba mo nan so sɛ yɛnto aba yɛ sɛ ɛyɛ no korɛ ɛsiane sɛ deɛ mebaa mefiri ho a mebɛɛ no ɛdi adanseɛ sɛ nyame boɔ ɛda dwoɔda ebi bɛsi wɔ kwabere a mahu sɛ obi ba hɔ ɔno deɛ wɔse ne campaign team na ɛmmra ɔbaa kakra ɔde baeɛ no asɔ nipa nyinaa ni 100 cities no wɔbɛ ɔde ma delegates no so obi ba deɛ meka kyerɛ me nuanom delegates sɛ so obi ba na wobɛtua 200 na 500 ma wa ɔno mo kɛ na akyerɛ kwa sɛ delegates mu hu hia na ɛdɛn yɛnhwɛ mo so obi ba na wobɛtua bi kyɛn deɛ hena mo kɛ Japan de ma na ne sɛ wɔbie kwan sɛ wakyerɛ wɔn mo sɛ delegates no kɔm deɛ wɔn ho hia nti ɛdɛn mo nhwɛ wɔn mo ɛna difference ɛwɔ mu nso sɛ ɔno bo kɛ nankasa ba mo na so abɛsrɛ mu but obi deɛ wasoma nti ɔmo mienu no sɛ tumi ne ba deɛ wasoma tumi ne ba nipa na wasoma no ɔ expect what bɛbɛ ba ɔno ɔkɛ ne deɛ waba ɔna so deɛ tumi ne ba bibi a hoye bia no benya no straight na me to no min anya panyin bi na abɛda dam so kɔtɔ ba makan ɔna bɔkan ɛyɛ mmea me kɔ abre me coordinators bebrebe ka ho na obi wɔ hɔ no ma enipa bi hɔ no bɛhu ada constituency no bebrebe mo so constituency executives no bebrebe wɔ kan aso bi ntimi yɛ ho sɛ ɔmo suro saa na ɛda ɛkɔ baabi a ma coordinators bebrebe ɔmo so ɔmo ntimi yi wɔn ho no wɔn nso so ɔmo ntimi yi wɔn anim but bebrebe edi akyi enti am dem sisese de maduro no bito ma ye propaganda wo politics ma ya bo MPs ani MCs bi amma konya tumi aso ye wi ayemwa me tuotuo me adwuma be mfie me nsere me adwuma da enti se de aka me ne se medi wo ma politics se medi no kwaredie medi no kwaredie ebe ma obi enti na matu mosi se ewo mo nkwa mo honorable Ken me di no kura eden amma na mse nam sayo so ebi amanya adwuma eden aye enti ba didi am di honorable Ken achi no ye panyini bi na ada me aye mea na mahunu Adam am making me choice. Oko no be no failure. Just me and my feeling. You be there catch am some control. Me and making me choice. Tim no gidie say. Ono na be we ni. Say wo hwe wiem wo ni ani na ahwe me wo hu se hono buka Japan ade. I mean tim you gidie say. Nyankopon ya adoma. Won na fiefo nyina wo bia kasa mo nto aba ma no to aba no na. Kasa na se be bra ba ko. Na won de hono buka na won pe na sem kra. Na no won bi din komo so kodwo. Say wasam na wo decision o take good do me say was guess you know me tifi hanu me no mo kan pipi so so e dey nto aba no mo kan no se me catch am say ye dey kan so do oba on do oba e beto enti say delegates no mo mo yentie de dodo e dey e ka de watu no botuma no aba akonhoma anu aduane ma nyipa nya bi die won na say to aba ma na nya de o se me ko mfidi aba o ko mfidi na yin ne ma na ye say dey enda ye ntimi ni anidi no to na bo kan na bi anwa ma nipa nya bi enti ye hwa no so sense won de was fan ni sika nyina wo man mu anu kire say ni si obi adwuma mamu a ni sika nya wa no obedu mampanyi obehwe se ni sika no bekoso de enye basa basa esan san jese yesi ba bia obi anya pade wo no boa boa de enko masma no medase meta nyantwi ya ana yate ne kan na yenko William so afija sekire meboa meta William oga Willie yes boss ni bia boko ye ho adumo kasagu mike no mame ye ho adumo eden na do aba ha nwumre
just for me that's it. Emze uni asafo edikai aka bibi. Ebinumu ekeka say ye coordinated say wa Ashanti region. Ye I endorse candidate bi. I am pese be boni din ha. Na enye no kresa. Ebi say empanifo say ewiase etire wo ho a ye hye kotodweche. Enu nti ya hu say Honorable Kennedy Ajapong. Me de edin a me de ama no eye Masinado. Me sise nke ye football mu a eti say waka Messi ni Ronaldo abom. Any Ronaldo abom. Ti se me friend Masinado. Chese na chini na nim no obi ani ho. Na ewiase nso say wo kopɛ ayaresa ma wo bana ni Yesu asuafo egina ho. Me se Yesu na nkasa ba ese ujai asuafo na chidie na akodi Yesu achi. Enti ye ba ya ye da wa ye bebo nyina ne say a lot of people nipa no bebre ehye esuro panimfo no bi huhu e wo omo so nti omo mpese omo bepie ye pese ye ka kire omo say ye coordinators a ye gina mu wo Ashanti region ade ama Honorable Kennedy Ajapong no omo nyina be ka ye ho se kra de ye se ye nye na Ashanti region mum ye no national the whole Ghana coordinators nyina because ye ne da 5 na no ye na omo te ye kasa ye ne omo kasa enti omo mra na ye nyina ye nkamom ye mfa tumi ni mania ye de ne kodwa ye beto ye mfa tumi ni mania waton no ho dada anya sa onhwe ya ye beso aye man yakobo no fegi ase enti coordinators babia wo bia no eni kwase usuro na ajasafo asem bi wo kyero kunkunum a me pese ye ka ho asem e wo Lucas Mpa etira eye edunan chichemu aduasa ba akono wo se anase ohene ben ana obekọ esa na ontena se na onsese se mede nipa mpedu ebetimi ni mpema du no ayede akoko se ukokun bi a esa wo to wo ase na wotena se na wo sese ekon no enti to da bia na me bisa me ho se enti MPP fo ye wo nipa etena se ye sansese ye no ema ye ana na ampa nso womo amu ye nyina nipa dodo ni nyina obi a otena se hwe ade bia ka se ampa Honorable Kennedy Ajapong ne betimi ayede akonadi nkunim enti ebrewe mu no ye mfa wada ye ka kire ye nuanom se omo meka ye ho ye wia ye de number no ebeto dwa na obi a emejoin na wa wusuro se ye to aba na ayi ebasa ye beyi wudi afiri mu no me ka ne nde aka na ha ama obi ate se wia se wo ye kromfo a wo ncha atayi wo ye kromfo a atayi wo nche no pati ase ana se politics no wo si wani adin a wo politics ma wo nche Honorable Kennedy Ajapong enti obi odi Kennedy achi ana Honorable Kennedy Ajapong achi bia no na ni nyamre enti afija se kire east de de ade no ho na se de na menuamo e ka no wo mo se ade na dane Honorable ba ye ne de ka ne na yadwene wo baabi nanso yahu se ewiase se woton se bitoto bi ana se momone a enwansana de ye de on befa wadamfo enti Honorable ne senti no agi baabi a enti ye ka nyina ne se omo meka ye ho ene ba ye no de ye be bodawuro na minim se ebre foforo mo besa me ye kwan ne aba ya toa so ne ye nuanom akasa na wo mati ase se baabi ye du no se obi ntimi nka se wo mayi wa firim wo ye ma nto aba entimi nsida ana no eda nkyɛn a won papa na wo ka kyerɛ wo sa na panyin na wo ka kyerɛ wo se to aba ma we no sabi mpraduasa enti wo de Nyankopɔn kyekya adwene ani nyansa no wa ma wo bi se ye wo fie kura ne ye ma to aba enti ye de ba ka kyerɛ ye ba se onkoto ma we enti bradu se ye ma sa ne ma no ekwa wieye bra delegate ye ma ye ni ye de eda ho na me de me ka kyerɛ me nuanom delegate police station executives men kan grassroots as a whole mon kai de ye ayemo ya dane ya so ye de ye adwuma afeso a ana ye kai ne ye de akosen wo afefoforo ne ya sa be faye o mo hu se ye toa so ene o mo edi ni se ya de a abere bi asa no mbe ye o mo hu se sebe ye ni binti obeyi 1 million obeyi 2 million obeyi 500 bi e de hye wo nsam a eno ano no wato enti moma ye nkyere wo mbesi moma ye nkyere wo duka moma ye nsa abo emu wo galem na ekena ne ye to aba ma Honorable Kennedy Ajapong no be pave way no obekere wo se de esi amadosem no wi a no mo so benya tumi ni wi a eno achi no
ɔmo ba ɔmo besua wɔn abo ayɛ deɛ wɔn abo ayɛ no efi sɛ ɔmo de yɛnya kyɛ yɛyɛ coordinators yi yɛ kyɛ sɛ obi ama yɛ n'aso nso afei de yɛsɛ yɛsoma obi sɛ ne team ne campaign team ɛmra yɛ n'aso dabɛn na mo ba aban mu mo atumi aka sɛ yɛne coordinators kohyia ne abisa ɔmo haw ne ɛhu ɔmo mpɛsua so wɔ problems a ɛkɔ soɔ edu vote di a ne aban yɛ hɔ enti yɛn ntena hɔ ɛmma sɛbisɛbi mpɛduasa enipa bi nfa yɛ nyɛ adwuma yi hunu enti mi nuanom coordinators mi nuanom polling station executives party yɛatena mu akyɛ ebi 92 ebi 96 yɛbɔ nkɔkorɔwa yɛbɔ mmerewa nanso nea ɛwɔ mu ni sɛ bibie no a ɛkɔ so ma yɛn ɔnabo aka yɛ asɛm ama yɛ saa sɛ mokɔ fam nkurɔfoɔ no mmeranteɛ ne mabaawa no akɔ campaign a yɛ a musa certificate afei ɛyɛ dɛn na yɛaba power yi de afei deɛ ebusa certificate deɛ ɛwɔ mu ni sɛ wɔn a aka no wɔn bɛdi animu no nyinaa no sɛbi mpɛduasa wɔn nim kɔ a yɛfa so bi adwuma ɔnabo adwuma a wɔabie na ɛte bu amanten no sɛbi sɛ wowɔ certificate a wobɛtumi ayɛ bi woni certificate a wobɛtumi ayɛ bi woyɛ ɔbaa a wobɛtumi ayɛ bi woyɛ bɛrima a wobɛtumi ayɛ bi enti woekyerɛ sɛ wɔyɛ obi a wobɛtumi ayɛ ɛna online sɛm bi aso online deɛ no koraa ɛno na mede bɛtwa toɔ no yɛte Ghana ha na COVID-19 found baeɛ ana yɛn polling station executives yɛwɔ hɔ yɛn coordinators yɛwɔ hɔ party members wɔ hɔ yɛantimi anyɛ hyɛ bi ama yɛn nuanom bi a anka ɔmo bɛyɛ ama ɔmo nkorɔfoɔ efisɛ ɔmo nso yɛ Ghanafoɔ yɛsɛ yɛnkɔ online yɛte yɛn ne sika na kɔdidi baabi saa nkorɔfoɔ no nyɛ sika no nyinaa saa yɛ wɔn adwene sɛ si yɛtena hɔ ma MPP saa ɛba power bie mu a MPP ɛsa aba power bie mu a deɛ ɛbɛyɛ ne sɛ sika no yɛbɛtua enti ne yɛkɔto aba deɛ tia MPP sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɔnyɛ dɛ ɔmba power enti na sɛkɛ 2020 no yɛ vote ɛso yɛ dɛ ɛte yɛ no na nka nhyehyɛ papa mu no anka yɛsɛ yɛtumi ho party ma na yɛn nso yɛnya biribi di fi sɛ yɛn nso yɛyɛ party ma enti me nua no yɛnkɔ online adwuma enwie nkɔto aba no ɛwɔ polling station sɛ yɛ fele no online deɛ a ɔmo vote no ɔmo bɛgye no online ana ɔmo nyɛ campaign no online ɔmo nyɛ campaign no online na deɛ ɔno no wasu ama yɛn wako ama yɛn yɛn ti yɛakye na to mu pɛn papa yi yɛ yɛn ti MPP nti na hwɛ anuanom meka wei na me yɛ si na me nuanom abam ewiase sɛ obi yɛ papa no wa anyi na yɛ a nkyiri ma nsua no da sɛ MPP foɔ mo yɛ mistake ana yɛ nyina yɛ mistake ne anto aba ama honorable Kennedy Agyapo a obi ani wo obɛku no ho ama MPP ko yi biem esan sɛ basa ne yɛ boni ayɛ na meka ne sɛ Kwame Nkrumah ɛbɔ CPP ho kase ya ana obrɛ ho se ya anka ne ne sɛ ne awiewie CPP no nti mesrɛ mo atu ahene ne asi ahenefoɔ baabi amowo bia no ɛbra so sɛ mo sɔle waka wei ɛyɛ independence a etwa to a yɛbɛgye ama Ghana sɛ honorable Kennedy Agyapo nya bɛdi Ghana so a meka kyerɛ sɛ fa ahodi aba obanwie sukuu ntena fie 5 years da because ɔwadwere adi bi adwuma investors bɛba Ghana ha ɔno ankasa ne nuanom a abie nnwuma wɔ Ghana no sɛdeɛ ɔmo ankasa timi ahwɛ ɔmo abra abɔ atimi apagya wɔn ho no ɔmo bɛkeka abɔ mu apagya ɔman Ghana ama ɔman Ghana akɔ n'anim nyankopɔn nhyira Ghana nyankopɔn nhyira MPP meda mo ase meda ase paa ɛyɛ Mr Williams yɛda ase now yɛnkɔ wie ɛwɔ Mr Kwaku Manu hɔ Kwaku Manu boafo bantama kumasi kokoko bantama ne panyin sao paa okay we bantama free word yɛ ne edi kan sɛte bibi na ɔman no ɛdi ani mu NPP kura ho ɔde yɛ kɛn ɔte ɔsɛ Florida ɛyɛ hen bantama ɔnɔbo Dr. Anna ne pɛn so sisi ɛda paa saa tu kokofu na ata time by ya yenua asenso boache AD the whole Ghana open pia ɔbɔ ne ho mɔden ɛwɔ MPP mu a ɛyɛ honorable asenso boache wo so onya ayɛ no obi na onya saa percentage no NDC mo obi na ne na ɛdɛ ɛpre so na bandman for say me mekyia mo titiriw ye ne a yetie SOMPA FM yi ɛdi ntia honorable Ken ye kan wɔ ye bantoma de hye kronkron ya watra ho na adeɛ bi efrɛ no mango down so pikro ko di bi da na obrɛfo ade ti bantoma ɔna wɔtete geto no ka kyerɛ me sɛ kwakue momma mɔde no momfa papa na ama ɛbɛyɛ de sɛ animonyam ɛbɛba Ghana ne bantoma yi na yɛka na homecoming kɔ so baabi a o but bantoma yɛ na ɔna boki bɛhyɛ mu no yɛ ɛma dɔm ɛsan hunu sɛ baabi na ɔbɛti na yɛnkura nketewa yi ɔmo nyina yɛ bi ɛyɛfo na kɔfa baɛ bantama
no no baba wa man sapan o ko say just katwa ye de hwe nkrofo school na say ni power yi wa bro party wo poma party wa bre pa mitimi nsa kokromote wo mopo sa bantoma anasa Ghana on MPP ko no yamfa honorable king ama me nua ntumu na me nyina ha twatro me fo ka no anajo me ko driver me kan hwe nche no o say MPP fa mu ye mistake no man to aba na enyi king na me say o say dey ansa me na wo say me coordinator me ba me nua bi e friend ya nyameche o police station executive o say me nua ko catch you say I ready say beto aba ma honorable king from oshim ne man from yes no dodo na ye krado say so honorable king onya fa form na wie de ayeye nti ye beto aba no boom ne ye de ama no they share NDC ni bi on crash minister we say send before a mistake no man fa honorable king ama omu guy ni state say send before the vice president eba NDC for the omu hia so mu bepe DJ na nsema ba omia kan ni nyina no enu de no anom na wo bebo do mu nya om campaign na so bepe DJ a bebo ni nsema kan nyina yo mini asafo ade kra mi di ya wana ye coordinator say Washington ye di ya no say ye nua no bi di animu wa bra ye kuo de mutiku a enti na wo empanini wo chairman no konti fa penko bibi unless say ye nyina ya to adwen ba hu say nua mu bi to anamo bi a enye ne kwan so no mo saka say Ashanti region ado mu tumi e ma candidate bi na nya no kre enti no so ye kiremu ama ye nua bi a wo ba bi coordinator so wo Kumase so wo ye nkro nkito ya chi bi no fe ne yeden ene nam ye ye adwuma ma honorable king na nya de a se be animonyam na asoro no e beti ato ensu atwa Kumase asia so bi antwi ene suntwe oba ntoma omu nyina say honorable king ye nua ma nwafo say ye king sana santemeka say ye king enti nya de a ye di agro na obi nkonko hu mo bi nya dai emekeka papa ye nti akira tum na enyanka ni nwehia na ohwe omu no na ofri se dipa no ye papa no se the Bible so aye de dai e bokwa to ba bi mawo enti menuanom delegates omo bantama asoma me se kodi ye bedi wati anopa awie anwumre sanse no kware ba bi na otu anamopa ye dai ekọ no enti se ye beto aba no na e be de so se ye to constituency by constituency ye ntombom yobia tumu behuru no kware di a e wo de me kanim bantuma ye kado se bantuma ni epe president yes ate ama asha abenya bi yes ate ama swami abenya bi se de ebe ya animonyam no ebe ye yo ya mbo bi ho se ono abuke na bebo kwan ato ama party animonyam asaba because say una ma bi a di omo ba no ye mo de bi anka ho enti de ofru du apostle ye dey ye pia no kotoko se obi pa de akokotoko enye dey ye nya na bro enti menuanom coordinators mo outside Ashanti region no ye kasa kire mo se mon ka mo mom na ye de number beto dwa mo nyina mo frɛ na ye ntu na wapa na ye tu no na mni se e dey November na ye beto aba no mo no nsia o ana what to say nkunimdie no ayo no aboken dia nyame se obi biara do biara ye bia enkoso ba no when the number ne beto dwa na yeah number no 0242 0242 24 84 11 0242 24 84 11 and we are Ajin Williams. Okay. Anna Safonso. Okay. Say my number no 0244 46 11 24 and my buy here number supply for me so number repeat number 0244 46 11 24 my buy here number for kwa we so achia MP so be MP honorable you dey boachi entry baby e wo bia wo de share konkon sa for me chiawo ma chi wa wi na mechia honorable lawyer Obriabo a me wofa ha madi nyina eno no lawyer Obriabo a baby e wo bia animre wo de share me chiawo damas yenso ye damas nyame adoma davofro ye betu nsa afra mu na ye oze okay one minute na enko na nipa mako na okay brave mo bechia afija seche east nyina okay mosomfo William Sergeant okay honorable Ken coordinator okay me de maka chere say
menene do a ɛwɔ honorable Kemba te sɛ Romeo and Juliet na saa na afidja sɛkyerɛ nso ɛteɛ nti afidja sɛkyerɛ fo mekyerɛ mu nyinaa especially nana kwaku nana oba dwuma wɔ hɔ dendenden yankopɔn ɛnhyira wo ɛne me electoral area afmaso electoral area mekyia obi bia ɛne de twa to madeɛ nyinaa yere oba pa yesu mama Esther one bɔ me kwandewa ode awari kan ko anya hwe mesa nantwi yanko overseas for me chew bia ho na me electoral area coordinator overseas hwe nwie mo ho no me ne fa nkɔ no hye bɛ yanti no me chia me ko me kria me ko fo me da o ma no nyinaa overseas electoral area electoral kwabre electoral alias coordinators na me chia obi biara se ba ya ba no adwuma no ahyase ntimu nyina mo keka mo bia mo hu afezu sa chia me namfofo kwaku meduma afezu PM kwabre pesade member me chia no me chia MC me chia party chairman ni secretary me chia madam for meduma friend Collins oni so jama me chia wo nyina let us afi bantama yo me so me chia na me chia me chairman Fifi Mensa and me honorable MP honorable Francis Asenso Boachi okay me ka na me ka ja me Kenya obia se nua amagashi ona ye coordinators for nyina chairman me chia na pi me chia secretary na me chia secretary for Ribempa yeah we are branch ono so bona woman organizer amapoma me ma me angasa ono so bona umode na me kono me nya obia sa me ho kani ona man bibidi me ho aye fe kakra ye obeya o e bre na meli asanko a yo free offense abofo na me jira na pi ye nyina ye de beba ye nyina nche be ware yeah because they are moye ni nyame adoma ye be edam ase ye coordinators amo asantro gina mo etumu ho nsi ho now ye be kwa ahoma ne so ne lawyer kwaku amodate akodi nkomo na ono oka odi honorable Ken echi ono kasama honorable Ken Japan ne campaign no odi achire omo uti region yanko ahoma ne so ne lawyer kwaku amodate ontwamfo ni de ekoso uti region no emfama sumpa ahefo ne sumpa tifonya ayaya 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 ya otimeka metonka oh ayaya ye free otida ya bo ye free otida ya bo okay cancel yang misa den ekoso oti region e free edaw kwada onu moni honorable Ken campaign ko pie oti region no twamfo yo binia ohwe se wa se o otida ya ba ya na kese oti aye mame fasa akonya ina mentia yatifo ene yahwefo nyina na bemfa honorable ohene Japan so emma nyina na yensa na asanteman asi ko Japan oba odi lawyer jinaye maye online no mu edutwasi stop papa enti asanteman ye no e was na otwe miensa no mu no think the spill over effect and so aba oti because oti no ye wo a mix of calm and that of airways enti ye nua no bi so e wa ha enti ne si wo asanteman mu no so no e home from ma kese pa and so abo oti ha na me nua ye start now they are not listening to anymore. It's a campaign talk. No, you start to Wednesday. Loyalty Yanga. Loyalty Yanga. I will line you to Chelsea. Because now my bro the east and ever and by and line to get mon fan chemist about this to explain. I need to say, what bad is active one and your call. Yeah, the free Biaku in second day, you call account constituency. You rear in Quanta South and Quanta North. And then so you got cracky into Muru. You nearby cracky
They say we are on our way to catch Easter. So, and it's there. Time you feel them by a best of in tomorrow. Who say what I offer Oti River so? Yeah, I was here the Pantone and the chat Oti River. Hello, lawyer. Hello, lawyer. Oh, and line no more and yet because said they are not cano or more free baby and no more baby. Lawyer. Hello. Okay, Yamra studio na yes, I can't lawyer. At the metro man so na what come for new Eddie mine. Lawyer William Kusi Atnase, Robert Atnase. Then call Robert Akwaba. Safo midase. Bibi aboko de. Nyame adom ne empire bon kakanga kraya na ekofo bo my bibia boko. US boko. Nyame adom ewia yi mechia amanonefo titru US for mechia omo Germany, omo other countries, Canada. Omo nyina omo titru nti no mekasa no ya na me de brofo kakanga krabe frame because ya na edomo chine ho akoye de kaka Ebi na ebi ntwiti papa. Ya be blend ya mo. Ebi ntwiti papa. Sa obi untikira so on twiti. Nti bi obi ntwiti papa. Ebi ntwiti papa, yeah, definitely. Okay, Safo, me sha ase no. Ma me kan say nipa enim nenim ewia no yen so kan anhwe nenim enumre. Now, in leadership, there were two forms of leadership. There were dormant leadership and there were active leadership. Obi a kind of wa, utimi say, adiano, ni hun sheda nim papa, onfa ni hun shem papa, na so obi join ni ku obi a. O woman ni din war records mu, but o hwehwe na unhu no. Ebra eno mama e din na mo pe aboafo, you don't see them. Yen hwe ye papa since the inception of the party. Ebra obeka since 92 thereof. There hasn't been any government about within the MPP fraternity. Ni hum popoye ambem through the victories and even through the losses. Ebra ne yemano as a businessman through his contributions single-handedly. So obia oti say obia oda or jing for the grassroots, for the ordinary person on the ground, no. Na a point like this, abba, no person di kind, na yen so ye dom, ye bua no timi ye mine ya, we can't stay back. And kra efi US, efi Germany, efi amanonia air banise. Almost yen country Ghana for say omatini soon, and they have been with him since the inception of the party. Now, Maminfa Wintrim, MPP as a party, we have to be proud of what we have. Okay? Yenti as say we internal competition. It is an internal competition within the MPP party. Yeah. And from every camp, one thing they have to understand is that we cannot all belong to a single party. Yeah. We respect Baby Obia. Wherever Obia should market or sell his candidate. And say Sansafa dia or the chere. Yeah. We are no longer doing politics of speeches. What you can do this time around, our eyes are open, and we are doing politics based on what you have done. Yeah. Your track record. Yeah. Let your deeds speak for you. Yeah. We want somebody who has done it before, somebody who has a track record, somebody we can trace. Obia yeshishe na ebehuno. Obia wada na joa yebetimi aboni punum. Obia ahomachi ye frena obeji yeso. Not somebody who will win power and disappear and not yen huni bioma just 4 years. This man has been there for us. So obeti se honorable su no okun enye ono anu kun. David. Obi kun no okuma no. On kumane ho, he is always fighting for the voiceless. He is the mouthpiece of the voiceless. He is the strength for the weak. This is the time for him.
we need this man. Through the thick and thin, he has been there. Now, then Obabe different. Kasagu Mike in man. Then Obabe different from near Afofro na Dada. Watuneni, he's a businessman. Yeah. Now, this is a man who say on order 9 a.m., 9 p.m. No, sorry, 4. Okoda, Ajia, a body team. No, to what Busani who say, Erade, Ghana for man just 4 years. Let's see what he can do. Since politics started in Ghana, there has never been a political candidate. By microphone. Ghana 40 and somehow can to by microphone. There has never been a single candidate. Wait me, I can say me ba minji pay throughout my tenure. Oh, na say oya MP no anje the salary as a parliamentarian oni bida or no discuss account side boss scholarship and man for the bia anya asen for nko across Ghana be bia honorable bi obekọ no say ohia bibi eba no ni school fees ana bibia says kan na o kire anya no kan control okoko MC we ho bi ase ene tema ba ko ana fee ba ko ona ye MC to bi obeba bia no ko hu fifi o kwa ka say me na me se ntiansa na obedu no no afraid that say nipa so mesi ni dini we nti na oba mane skase no mfanko nti no since 2001 obey MP we need salary from parliament once they could name for so that wow so for my mentor so afei oya philanthropist bedi di brevia no oya do dada so many years ago yan hwe ye nuamo nkramofo since 2007 eno tina se dwen say said ya Christopher ne nkramofo se wo Ghana ono onye kremoni o nanso so okai ebre bia omo sala bedu so we 2 points so wo krom ha o make sure say obe extend a goodwill package amomo to the point say chief imam etina sidi also no ade papa ne ye no e was say you recognizing no e was say born abaso now he has a Muslim name, an Islamic name. I friend of Sheikh Osman. As a Chinese say obi oyadoye. How many leaders are chief imam onye no ma basa ansana obenya ohobre ajin bibisa phone then it means you are doing something really good. Na ne ofu dua panso and a piano. So ye pese a piano papa way to come and lead this country. So no ana ho odimu ono anisika or the yadoya when he sits as the president of this country with the resources in the country obebua omo enibi also Obama youth Obama mba ade na Obama youth how be brewer system is because the youth are unemployed. Sometimes we run away from so many calls from our colleagues. You know why? Because of friend masa me phone I say yo masa I won't pay 200 me mommy masa I won't pay every time on my phone I say. And it's not as if phone ni boya din say anko we juma ya anko ntimi ntobio. It doesn't cost much, but the juma no hin and it's not as if they are lazy. And no you're comfortable say all friend you say mbamiska na say boame. But only option. Only option. It's not as if they are lazy. Omunye juma na ombeye, but the juma no hin. Now, this is a man through his private life we creating 8,000 work 8,000 employment for and still people. counting. And still counting. By next year, so being over 10,000 workers through his private life. At the end, can resources of the country and boom and mano now on creating more employment. Now he is also looking at tourism. So other countries, say Malaysia, Singapore, Dubai, they have that name they have now because of tourism. He has been to so many places. And he wants to bring it down here. The other time, no, say, you know what? Me person me see hotel. A hotel that will be about 5 story. Now every story will be the image or the design of a particular continent. There is nowhere in the world that he has a vision. Now to bring a leader, you need somebody who is a dreamer, somebody who is a thinker, and somebody who is a doer. He dreams, or that, or so that, and say, money, he can't initiate them. He can't initiate them.
enti na yɛsrɛ Ghanafoɔ yɛsrɛ amanɔnefoɔ mo na mokasa kyerɛ fiefoɔ no a ɔmote talk to them baabi a mowɔ bia baabi obi ate yɛn ka bia let us bring this man on board. There is a season of change, there is a new wind blowing, and the name of that wind is the wind of Kennedy Ɔhene Agyapong. He has come with a certain light that is going to brighten the whole of this country. Or say, he is not asking for 8 years. Yeah, man, 4 years. Now, after 4 years, we are satisfied with what he's done so far. Nani and to Mr. Ghana for as MPP people, we are fortunate to have somebody like this. We have tried the rest. Let us try Kennedy Ɔhene Agyapong. Thank you. That's it, Robert. If Yanka chief was a Sources Radio UK, Omapeke Live, Sources Radio UK, Omapeke Live. After Strong Voice Network on Facebook, Strong Voice Network Facebook. Okwa their comment or back in kind amount. After SOMPA 93.1 FM, Facebook sa SOMPA 93.1 FM, Facebook, Bitmash Live, SOMPA TV, YouTube, SOMPA TV, and after so. SOMPA TV, so you say live or SOMPA TV, so now SOMPA 93.1 FM, Kumasi SOMPA 98.9 FM, Sunyane, now SOMPA 90.7 in Kranza, a new baby boy and a new baby born. Our become a SOMPA in Kranza 90.7. Tomorrow Kranza and important Munano, Mutini in 90.7 on Kranza, Mobeti alive. Kens our Jumadi, Namon, Marsongo, so Nimon, Guso, Motion. Young lawyer could see at Tenacity and so young cop, Mr. Isaac Kwame Baho or ye delegate. Okay, we free, I can't say baby brekum or brekum doma and crony other places. Waba, Pesa Obedi honorable Kenho Adansia Kakra. Masaba, yes, sir. Majo, yeah, Bibia Boko de Pachoboko, Majo Casa. Oh, Nyamijane, okay. Yeah, Ghana had the Onyati Nyamija. Ghana, Europe, the USA, and Canada, the Unyati, the name Yamija, the original Yamija in the whole Ghana. Oh, okay. Anyway, I say, microphone, which microphone? Pacho Misro. And now, and your bano home for Ben Live, Casa. Original Yamija, ni. The Pacho, then I do her enumerate. And you made me buy a needy kind Yame, and the Nanase. Say, what be a quank, say, Amaye. And I think so with that, when you know, so I say. Ojumapa nyamena mo so titro radio mpanyifo mo ha na de nyamena no so de bae na mo so a nyamena mo so a mo bo yura honorable Kennedy Agyapong nsusuye ne adwempa wanyama Ghana fo a mo so mo bo hu dawro na afen so me bo menua ne madam fo lawyer Kusi me ne tra play mu from New York and ya father for 18 years in the Ghana yeah I am a lawyer, I am a madam for. Tia, you me baha, Nitia one say, and media will be anti me, Mississippi, because we were two strong lawyers, lawyer Kusino lawyer, Amodate. Anna, Rafa Japan so count. Good, good. And somebody believe. As I think last week now we introduced a lawyer, Rafa, so the chair, okay. Now you call baby crowd, lawyer Kusi. But answer now Robert was on a brand TB or Bolibam boy, a friend Nash. Shabu, Nash, I mean, can you say, or share life or some party so the Bolibam boy phone or a late electoral area coordinator or so sharing on was say honorable in New Hode, but a Duma or your home honorable Nabi Duha, the boon say yes or Mantia or not. And the Yamija yes, sir. Eti Michanity, Jumapa. Nyaminam Yura Kennedy. So, Sanya minue cano. Never in my life ma come out. Say politician be me so me support no. Only can honorable. Na nitia wani say no senya yenyina yehuno ade na nya dan. Ena spiritually no nyame insawum because obibia obaya wadwinsa oni di honorable Ken who dance bia easily no accept proposal na nkomo na wudi no take interest pacho no take interest enti bible mu no say to every time there is a season enti mre bi duru a ade no ye ho hwe a enye yie
enti nyame ne yɛda no ase sɛ papa no nyame de na ma ɔman Ghana na matie ne nkɔmmɔ bi mmerɛ bi atwam obi a ɔso ɔda ɔso da ya nneɛma mmienu pɛ na ɔso ho da ntɔkwa ne sika na wiase no before you can be successful no sometimes you have to fight nti Bible koraa kan sɛ fight the good fight of faith pakyɛ so wade aseɛ ɛna sɛ ɔman Ghana what we need now no somebody who has the ability to create wealth obi a nyame endow divine capability a obetuma ameki ɔman no ama yɛnyɛ sika because obi aba sɛbio no abɛbɔ bosia from 9 to 120 now minimum 500 pacho yate aseɛ so we need somebody a divine no nyame endow no divine capability a sɛbio no ankasa wakame yate sɛ me da nneɛma mmienu pɛ na me so ho dai ɛyɛ ntɔkwa ani sika ɛna wiase no obi a ɔko bi a ɔyɛ successful no he makes his life successful ɛna wa demonstrate ma yɛhu pacho wa demonstrate ma hu sɛ in fact onyame de na ba wiase ti na no kra na me ne me lawyer kusi ye di nkomo na me say honorable Ken is a political messiah because ye hwɛ nnwuma a Yesu bɛyɛ ya na ye hwɛ ɔno nso de ɔyɛ sɛ ɔhyɛ ne num kra na oyi obi nya ne ba kra ɔfrɛ no ɛboa no hwɛ $6 million sɛbio ya yɛtena Europe ne America sɛ na me nua tie no $1 million is a lot of money. No, be personally, why you $6 million? I mean, it's unbelievable. Pacho, the opportunity where we can't afford as a nation to lose Kennedy. We can't afford. The media kakra meka and say, Jumapa, na media tuna kuma to say, O maye mo my Ghana no. Yenina ye dia hoɔden ye mpaibo ɛne kakra nya media dom ye no. Ye de bɛboa ama adwuma no akɔ dɔma ahenkuro brekum ɛne sunwan ne dɔma ahenkuro ɛna mewɔ paa na nipa bebree ayɛ ready a sɛbio biaa ebisa me nyamegya da na dabɛn na ɔna bɔbɛba dabɛn na mso wɔde mu nyambotrɛ me ne mpanyimfo ɛkasa nti over there no everybody is ready for Kennedy nti we as SOMPA. Yeah, mama coach doma inkro, a coach doma a chiapa. Omunina are ready. Or see, also kakra say yenye woman organizer for honorable Ken. And also he can do it. Inti kakra bi na mekasa because of time ti. The American say nyamin shramo. Na fe so honorable so baby obia nyamin kan ho. Nti what I was saying is say delegate yesramo yam de me ame wo ha de sabi o meto aba ne bi enye because I'm not a delegate. But I'm a sympathizer for MPP and whoever is ready to lead Ghana successfully. Nti mesrem bebre say the nipa nyina ka no muntie the Ghana for pay. They saying everybody is ready for Kennedy. Everybody is ready for honorable Kennedy. Nti mesro we can't afford as nation because yes sir it will take years for us to get somebody like honorable Kennedy Agapong. Nyamishira obi biara meda asanteman so ase. Nyamishira onyamija. Yanko Facebook yanka messages kakra ewi ani aba lawyer kusi eso Francis Kobina or say honorable Ken will be a very good president for Ghana, so delegate should not make a mistake to vote for any other candidate. Yada say Sandra Kodua or say nice one boss, big ups to you guys. Yada say Michael Palmer Adolfo or say we don't need any weak candidate whose backers are galamseyers. Okay. And Sandra could have been say, my brother Safo, nice one. Okay, that's it. Answer na meba lawyer so no. E kai team for say ohwe Ken Sawa SOMPA platform yeso. Afi so munua ohene kofisafo na mtejum Strong Voice Network ene afa dwumade wonka. Na lawyer answer na meba so no. Enya brand TV wa ha. Friend Daniel Aka or Dwaboso or youth organizer. Na ya wa ya na obefu yamu say honorable Ken who don't see free Dwaboso abedru Kumasi abedru SOMPA studio ha so pese one delegate ni MPP for bedi nkomo kakra bi tie no mrai e ba na lawyer ya ba so Mr. Daniel bibi aboko de jemi adom na safo bi aboko okay e den na do ba ha nwumre me ya adwuma pa mo hya ase e honorable Ken Agapong ne ho dawura ye bo o my Ghana mu ha eno aso na Dwaboso fo nso yatibia bonso nkwanta de hye mababe pii mu ha na lawyer ene mpanimfo ya mudi dwuman
ne yɛn anwummerɛ mu hu ɛwɔ studio ha no kyerɛ sɛ adwuma a moyɛ no ha no ahyeta Ghana man baabiaa obiaa ate though honorable ɛnya no Western North nanso adwuma a yɛyɛ no wɔ hɔ no almost yɛbɛtumi ahyɛ honorable Ken sɛ ɛkita bɛyɛ sɛ 99% votes ɛwɔ hɔ na mpanimfoɔ a na ɛkasa first no ebinom ɛkasa sɛ obi wɔ hɔ a ɔsɛ ɔpɛ honorable Ken asɛm nso osuro sɛ sɛn MPP aban ɛba MPP ɛba abanwa so sɛbi o yɛn di nneɛma obi adi obi entua woka ɛwɔ party ne din mu enti esi ne sɛsɛ ho nti na wayi wuyi w'anim sɛ me support me candidate bi a osi me suro sɛ wo suro di a na te sɛ ne kwan bi so no wonya bibi efiri obi hɔ ɛna wo pɛ sɛ wodi ne hwamo anaasɛ woyi ne ma wo ya Judas ɛno nti sɛ wo suro di a na ne wunya efiri obi hɔ nti ɛna wo suro sɛ nte saa de a na sɛ ne nyinaa yɛ ka sɛ yɛn na yɛde party ne ɛba ayɛ obi anya ahwi emfiri party num ɛno nti me support me candidate a me pɛ de a then aden na sɛ wo suro na lawyer ɛne na nasafo anigye sɛm a esi wɔ Western North ne sɛ yɛnya afato yɛ ho sɛ yɛbɛdi ɔna bɔkɛn ho adanse yɛ no sɛ wokɔ na kokoto nipa bi na sɛ ɔne ne kasa pɛ na ɔno wakye wasi ho na ɔno ɛdi ka ne ho adanse yɛ de kyerɛ wo na te sɛ ade sɛ wokora na wokɔɛ no wo information na ade kɔ na fast na ade kɔ no kora no woni bi wahu ɛno nti ɔna bɔkɛn deɛ yɛbɛtumi aka sɛ sɛnkɛ bɛyɛ a ɔnyena home na ɔntiatia break so adwuma no yɛyɛ no wɔ fam hɔ ɛde ama no ɛma ne ha no ho bebree obia ni hɔ yɛ obetumi ɛne ɔna bɔkɛn di asi akan oni competitor because menkoa so as an individual mitimi tum bottom say ɔman Ghana ho do nti mi say asabea de akyɛ ɔman ne nyinaa sɛ onipa nkɔ na nkosa ne ho yade abra tumi bia enka ho a den na kyɛ sɛ de ɔman ne sika nyinaa hyɛ ne nsa ɔno na ɛbɛ control yɛmfa we enye we yɛmfa we enye we ontimi emu ɔman no sɛ ɔyɛ MP free sɛ ɔba parliament ebesi sa abre sɛ na katua kɔmfa ne nsa enka bi da den esi ho kwan sɛ ɔman ne sika nyinaa bɛhyɛ ne nsa a ontimi enhwɛ ɔman no ontimi nhwɛ ama ebi nso nyanka no mbrɔfo nyinaa ɛso so na me de ade ba kwa na se ba kwa ma ya mahu ni sɛ sɛ yɛhwɛ candidate a ɛne honorable Kennedy ɛbɛkɔ primaries na obi a pɛ sɛ ɔbɛd ne CV wadi MP wadi minister wadi vice president onyam mpanyin so a na yɛ sɛ ne CV no asi ɛsɛ sɛ ɛba ne saa samre leader ya wɔyi n'anim sɛ ɔba no gwei ɛne nyameama the grassroots person ni sɛ wotie nsɛm ya ɔka we ma me hu ne sɛ yes me wɔ ni da so as a grassroots person ɛsɛ sɛ me kumi ho na me yɛ adwuma na me de ɛden ɛma no because ɔnka nkyerɛ me sɛ ɔba ansa na ɔbɛ bibi ama me o me wɔ track records me wɔ nyina so me wɔ adansedie nie ntia me di ne ho adanse a me nsuro me nya bibi ɛde me sɛsi so ɛka sɛ ɔna bo kana bia adwuma afa nipa ɛwɔ adwuma mu nti de na esi ho kwan sɛ ɔba na ɔbɛ ɔma mpanyin na abro betumi akɔ amanɔne ɛne afoforo akɔkɔ din nsawoso asakɔ pra adwuma de aba abrɔfo betumi ahwɛ no so aba sɛ won koa bra na wonwe ɔmampani ana sɛ wonyanya candidate mpo no wotimi afiri wupem ɛyɛ we a na ne ɔman Ghana ne nyina tumi na bɛhyɛ wɔn sa a ade ntina support wo a memfa ɛmwa wo ɔna bo ken obetumi ayɛ ɛma no aboro so oni competitor ɛwɔ ba bia enti wo yɛ delegate na wo feel sɛ wo bɛto aba ɛde amakena nyakokoduro na yi wanim na sɛ me wo ka kyerɛ me sɛ ken de ɛmeto aba ama na mo me suro sɛ meyi manim sɛ me campaign ama de anase menua wo so wagye obi bi adi a wo mpɛ sɛ wo bɛka nokore ɛde akyerɛ no enti wo bɛyɛ yunu na wayɛ nyunu wo bɛyɛ hye na wayɛ hye when it comes to honorable Ken botrobojo ho adwuma yɛ de yɛmpɛ wo a wo yi wanim ɛme yɛ adwuma no wo na sɛ bibi ba yɛnim wɔ because ɛbra na yɛ pɛ obi amana bɛbɛ gyina ɛko no ano no wo yɛ hinta dua akyi what I say enti yi wanim na sɛ ɛba sɛ yɛ tan Ken atamfo a yɛtan obi aka ho na wo de wo bɛgye ne onyam no na yɛ na yɛnkɔ tete atɛkyɛ no yɛnkɔ gye atamdie no amanfo ebinum empam ebinum adwuma kora emo mo because of honorable Kennedy nti na wo de ɔte hɔ na wo kakra wa wonsa ɛka na ɔba wo bɛka jam sɛ wabrɛ da bi da la safo me de ma no ebesie no na ɔtwe honorable Ken ho do nti baabi a na yɛ sɛ metu ana mo na mekɔ na me nya motorbike me de be nante me kokɔ free motor pass because of honorable Ken nti sɛ me nso me de me ho ba for because me ne hwia me nso me de be boa ne metumi no enkuraze me wurawura makɔ na ani gisɛm ne sɛ wokɔ na ndese mienu miensa na abɛhyia mo sɛ wo no mo kasa edi ona mo Ken ho adanse a menua enkasa enha ho Ken de yɛ pɛ no na yenuanom NDC for na ene omo no ye ka ema ene John Mahama ena chitaafo nyina ate asese se honorable Ken ena eba de a ene ya hwa Ghana ba ne ye nto ye be declare on oppose ye be on oppose
because NDC for nyina say MPP for so honorable Ken and amoso munya ne muji da modern ba dia and ye nyina ye kɔ akoto aba no ama honorable Ken na ne ni pasu ba ko won ho me pɛ ene say ɔno no ɔyɛ nipa bi a yes amasa ni ya no bi anim ye nyina ye mfa ntoa ne ye de kwakoto wa anya ne saa waso bɛ hye ɛno ne the candidate anase nipa as say you know Ghana no ba bi ye duru no ye hia no Ghana no ye hia discipline enti ye nyaade a ye ba be gentle mpacho me da asesafo no da bi okay ensi me da se Daniel ko Facebook Strong Voice Network ne ja o message o be ken kama now lawyer Kusi Emre ena aso na eni lawyer Kusi kasa wi abet ye besa ne lawyer Amodate akasa na wotwamfo ni e Uti region ama wa ma nya ne nti ese ba bi on de ni network no e clear enti no ye betimi ena kasa enti ko Facebook Strong Voice Network ne ja o message o enua Pinto or Asin Central Youth Organizer with the honorable Ken team net also here on Facebook Pinto baby amodu bia no echiamo na this Sandra Robert so be kai Sandra ne ko high table one na or survey issue ye Ashanti region to no ono say or here live it is Sandra Kodia Sandra Kodia also here live inti yedase now cancel me lawyer papa aha ene adena dani utifo so to adena dani ndra lawyer eto videos no adane no anwunamu na e de your friend e be na to anwunamu cancel adena koso then what it and some day some pankwa na yetie but I've had 2 calls I mean it has taught me a lesson. The first one was somebody who was telling me say one of our supporters about opening say second and we near bus will be provided among of our but don't provide na yentu the supporters for say even if that is the what they have in their mind that they should not come out with it because it's an intra-party issue. And so the first requirement is that we should show love to the party. And me first I kwanya is now I chita for ni na we continue to be members of MPP. And to be a and yes the MPP ko akodi enkonim. And do our bosses are Ken Tina do boy yeah. Na mum who present no I careful. And the second one was a lady. I would name pa. Of friend no say lawyer Matisse who diken anim pa. I'm saying no say mo boy adwuma me so say I'm in love with Ken but muntu no for my no nya bibia boko. And my initially I tried arguing with her. So what do you mean by onya boko? But at the end of the day I conceded. Now I'm catching say instead of probably trying to justify I should have told her say yo yati edasi. Now maybe say ever since he started this campaign so on his speeches the presentation the value of the things he said that is the Ken you know and he's going to be the next president and do me emphasize uncle they say yeah no no ya manya call almost on be a otumfo golf something yeah African no ha na ya bomi pum say me Ken kasa they want to have him around at least once during the period. They gave me the date and I'm saying travel. So you're available a bit more passable. He can even represent his company when he comes. So everybody said if I talk about Otunfo golf, I say we are talking of other realms. Yeah. Everybody wants to see Ken. Yeah. So it's not just the grassroots. Yeah. Even those on top are desirous to see him. Now lawyer answer na betos no. Lawyer Amodate abaline so. Yene lawyer nwi kra na for ye meto so. Ayaya. But answer na betos no. Adena dan nendra. Oti panto wow. Endra ye kasa na ade no adane na wo se obi kana egbemu. Me pese o ka no se de o ka kire pepepe na afi ye nto aso. Okay, yan to aso. Media be free. Mama hwe TV sisi ano. Mama hwe anase Facebook no. Mon ko Facebook ni YouTube ni SOMPA TV. Na mon ko hwe supporters a o ma fa shema kese e de asi ensuo so amudi sia honorable Ken. Media Kaza.
me nua onum sɛ ne asante yɛyɛ no ɛna yɛ oti so fɛ ama so ɛyɛ bie enti asante ehura di kan oti so ya me no bɛkɔ me nua sɛ na me ka ne di kan no gyina ase sɛ yɛba Kumasi bɛdi 3 weeks no mo sɔ yɛ mu na mo trɛ ɛmaa yɛn na mo ne yɛdi nkɔmmɔ na compressor Japan papa ɛna de sɛdeɛ ɛtoo w'ani mu a asante bie na no nti ɛnam nsɛm a ɛne nhyira a asante de maa yɛn yɛkɔɔ Guan yɛkɔɔ Biakoyɛ yɛba Buem yɛba Nkwanta South yɛba Nkwanta North yɛba Krachi ya sese yɛba Dambai no ne oti so ɛka ma Kennedy ɔhene Japan me nua nene deɛ ade a mimi hu yɛ akanfo no ya na dodo na mpensu dwareɛ na yɛde Dambai sɛ yɛtwa nsuo no ne akɔ Krachi Nchumuru asante de pɔnkɔ hyia yɛ kwan kete hyia yɛn taxis ni hyia yɛn ɛkyɛ yɛ kente no wɔn mo deɛ ɛnam sɛ ɛfɛ ti na ɛjoin ne Volta River no so no na wɔn mo de kodoɔ kɛseɛ mmaa ne na wɔn to dwom na wɔn bose na deɛ wɔn kan nyinaa ne sɛ bra akomprɛko bra ɔhene bra na yɛ deɛ agye wa kutoo ne ani da wo soɔ because wɔn nsɛm a wɔbaa yɛ a wakeka kyerɛ yɛn nti edwuma a yɛrepɛ no wɔbɛma yɛ bi ayɛ ebi sɛ yɛba oti ya no sɛ wohwɛ the geography for example yɛkɔɔ Guam na ɛhwɛ mount ya yɛn kɔlabrɛ no na yɛkyerɛ wɔ geography yɛsɛ anticlines and serials wohu ne nyinaa sɛ ɛwɔ hɔ na ɛseparate Togo and yɛ so beautiful akomprɛko Japan hwɛ gyina hɔ ɔhwɛ sɛ yaa na ne ho wo ti river no ho me nua na ne ho wo so yɛkɔ gyina vo hɔ baabi sɛ wo gyina ho so a wohu Bono East wohu baabi a any Volta sɛ ɛkɔ Yaji Ashanti region na the stretch waters ɛda hɔ na comprɛko Japan gyina hɔ so a na ɔka kyerɛ MP Abenia the most expensive land ɛwɔ wiase imagine say a river yɛnim ha nyinaa yɛ abie hotel ne yɛyɛ recreation centers na airstrip bi so wɔ yie na wobɛtumi fly from Nkran na wode aba have fun abɛyɛ wo party abɛyɛ wo birthday abɛyɛ wo so asɔre agyina ne naaso me nua nsɛm akomprɛko aka ne oti ha paa no otifoɔ no na awerɛhyɛmu nso so a aba wɔ mu no ano bo tumi nka na me nua mo a motie me so agye akomprɛko Japan ɔhene atom na ladies be free voter because the best active voter region so Sunday or see voter so
sɛ asante astate ama oti agye so deɛ a ɛne voter for ɛsɛ gya bonfire ɛna ɛtrɛtrɛ saa akomprɛko dani nsɛm a ɔka no ɛde adidasoɔ ama pa aba afei na team no ɛso ɔma baako panton no na afei yɛn nyinaa yɛasa akɔ back to Dambai to discussion of the delegates nti ewie nso a sɛnɛ si yɛ asanteman mu no yɛn no ɔmo nyinaa it's a wonderful party and then we will settle nti mi nua oti soso te ɛdane yɛn. yɛda ase lawyer Kwaku Amodata sɛ wɔtwa oti mfonini ɛde akyerɛ now yɛnka etifoɔ sɛ ɛyɛ aberante bi wɔ USA aburokyime my friend Kwasi Agyenkwa ade a wayɛ ama yɛn no yɛda wase ɛde Nyankopɔn de yɛda wase Kwasi Agyenkwa Mr. Pius Vincent Abaka ɔna West North coordinator ma Honorable Ken ɔsae panyi kɛseɛ paa wɔ Nyankopa Koku company no Mr. Pius baby a wo bia nyame nhyira wo Nana Kwasi nyame Nana ne Nana company limited aso ase Nana baby a wo bia no nkyia kɛseɛ paa enkɔma council yanto aso watie lawyer in fact lawyer yɛkyia no paa ɔbɔ adwuma sending me pictures of otidie ni bi I marveled sɛ ne efisa santin kwana inferior no wasoro saa je sɛ oti ɛkyɛn na mgidi sɛ voter will not be different. Now what this is telling us is simple. Say baby bia yaje honorable to me. In fact, oma na omuni gidie no they after the master the questions no mu bisa eh enti say obetimi afa so enti no omo no me hu kura no they've started coming out. What is interesting is that oma ba bontin MPs ni I party executive omaka so more declare support for candidates no it's on ba najo send the Nicodemus you know ebe bisa see no can say that is where we want it to go. So Ghana should wait for a surprise. Dano do wa SMBC send a vote no be kono yen ko second round sa obe sweep no at one time ama yen nyina yen ho adoy na aye leader so kase matie coordinators no matie awo ba den dua mu ha in fact a shame nkran ya ma mu zampa adwuma ne start here no e kwa ko wie yi te se obia ayi party office Kumasi reports are meaning that now people are rushing in to ask for what they can do to help Kennedy become a president. And the church said message now come down. Nipa diatum, yenya diatum say Ghana. Yentina ho biom yemfa asukwame ya chinchina. Your leadership wo Ghana, your more tema, on person sacrifice on my Ghana, a jina baby o say jina. San microphone o say hwehwe omo ne de o man bu shom sa. No mutim be dane Ghana ni. And your woman, almost your politics as usual. And one why you want man control. We want a future for them. How do we get it? By using people like Kennedy Japan, no what ma. We say no because no so about this can be say or ever not the court. If I know they too because Sikana Yama or they to him. Remember say ODMP or Nyaketua, Okodi president or Nyaketua, and to Odusika or the Yede. Ope sika say akotua no onkobeje enti we are double short say Kennedy is the right choice enti obi oye party ni obi oye delegate obi a owo akomapama part omfon tire na ya ne ka say delegates nkwane no mkasa now that is not the story. There's a okokroma timamfo otena troma Kennedy ukoto tomatoes are Kennedy ukoto cocoa Kennedy ukobobola Kennedy everywhere you go. It's Kennedy, and I believe me call Judge Biho na or meet or city or chambers. Wano akofaba. Kusi, na mo say yanya Kennedy, na mo say my lord Kennedy na eba wo. O say adende no anu waka no. Me kan ya say adende no anu waka no. The present political situation wo no Kennedy ama enko yanim. Enti ono so efo asonti ajaji fo di Kennedy chi a doctor for amazing obia say eye Kennedy akompreko Japan na untie safo emra ye to aba na ye court wie no candidates ni bi koje ayi
appointment outside Ghana. I'm not your co-position. Yeah, and they true. If you call Abontina appointment on the side. Yeah. I could pray to Nakruma. Ejina Muma party, no? Yeah. I come here to need to send a Kasama party, no? Yes, radio station to radio station. TV station to TV station. You know, Ejina I represent it. We are non quite other stations, no. No, Kasama party. Yena Mubo to me. Yeah. Yeah. And so this is a person who has always stood there for the party. Sacrifice why you know you can't measure it. Yeah. And there no be to Tunukwana was is it ingratitude? Because this man has served so well. He has fought for the party from 1990 up to date. A big cracker 92. One day they are predating 92 from 90. And on started Kuma party. No, we cannot make a mistake by electing any other person than Kennedy. Akompre Kweja Kopong. Na mjidi nso say obi agiatum. In fact, this week we may schedule radio stations are from obi ase membra mekasa no. Mahusa ade no obi agiatum. Omo nka so mo pe payola, omo nka so pe kapre. They just come and say lawyer, o mekasa ma Kennedy. E wo ha. O mekasa ma Kennedy. O mekasa ma na say Asante Sunday crowd Asante my radio. There's every radio Kesben has called King Tom. Every radio station is calling. Who to me is going to give us one particular day for it. So it means, and we haven't gone there to negotiate with them, but yet they are ready to give us. Rachel said, party for Nankasana dear, woman in the Omupenu. One more, Omudin dear, some person did, a natural. Yeah. But party for no person near Master Sana dear, woman say, Kennedy. I said, dear Dennis, a party for no honorable, a can, and some person motive. Usu. Any party for Ninyan Yusu because Omusua honorable Ken and Nim and a eto. And Tianyama was a party for no and as a grassroots no agent campaign Najina Musa. Lawyer, we Sandra Kodia as a message on Facebook or say lawyer is true today. A woman told me that if they don't choose honorable Ken for NPP, will not or say NPP will lose. Chano ka say or say you make a chair and say NPP for and for no can ama on twaba na NPP so be lose because people be brave. Thousands and thousands of people in the cancer because from aboma bu politics one. Cause politics are seven as a Kennedy anymore. Nobody will listen to you. In fact, they will shun you. This lady you marry as a Umara or a deputy women's organizer was once in Michiano. Neighbor studio, my friend and I'm a friend in Naba. But one picky, I'm sure, sir, next week or more than Beba. Sir, or can some the day they be in my office, me person be studio, not Kamakan and United. Yeah, Nagana who said Kennedy is everywhere. Everybody wants Kennedy to be the president of Ghana. Edu Bruby Philip will say, wow, honorable Ken deserve to be the president. Where Facebook messages, no. Kobe Bryan was a Safo. I want your contact number, please. Them through my messenger. Okay, me the area number 2 ja. 2 person want me be kasa biano. Na wa frɛ no ebe kasa. Okay, yanko phone lines ne so kakra. Ne ani etifo na hwefo so enfrɛ. O frɛ na we delegate a nya kokuduro ka kyerɛ we delegate. Obi na obetimi ayi wudin every album. Tiko Facebook Strong Voice Network, Facebook Strong Voice Network. All share videos no and I will share no. Now we say we message now we share. Now also all like a page so I've so called Strong Voice Network YouTube and that's my story TVG YouTube so benye videos be ho na wa share na afi de energy any ahosepe abre nyina yenko phone lines no 0551 931 931 0551 931 931 na 0548 931 931 0548 931 931 Masadan bibia wo bia no in check here e come out nansa na beko phone lines ni so yenchia empanifo we mu e sikapon Mr. Opon Brenya wo free bekwai poano esia udi ujuma and I say oye aduma United States of America we share every day every week yankasa in a day kra nya be 3 times ni nyira honorable Ken call bekwai rankasa esandiska ebre ni family eye aduane e de honorable Ken ni team sa printed t-shirts e de me no ka say oso beba Ghana nyame aduma
next month na oba team a ono a put up team ewo be kwai ono be mom car a on be sa rounds no called delegate to delegate and then delegate for nakasa for honorable Kennedy Ajapong sika pon be bia obi ano ya me nshira e na the big boy Fifi Uncle Fi salute o she US o ono so operations are or US or you know you have no idea Uncle Fi be bia obi ano na me enka ho Porsche Asantewa o UK Disoka or a founding member or Disoka that the aspirants for honorable Kennedy Ajapong Disoka for no or a founding member also baby would be in Yamisha Miss Alfusu Hine also UK also all Ghana has to say yeah Eastern region to us in ODH or main and TSA or Heshu no Mr. Fusun here dawse of a DJ sources radio or BM go UK ni you baby man and baby ani radio station do biano or my fire live or program it some I can no Iguamanonia will be adding ATB into DJ sources the Bia will be in Yamisha and after me my back mama would I my friend the Onwa say enye Spain will call back neka me who Ghana ha ka belt or can belt near buying an album do because the boy na so teni man twa Nyaki William Nini ko William mami man twa or a member we are for Ken Group Worldwide we a member we are for Ken Group Worldwide man twa me who calls be me fra wati you know ba na adwuma na teni wudi machi am ma me na kan I say who ko me ba ko wudi me di wacha mabu ekun ti man twa wudi machi ababu mi ekun yan call lines ne so na ne etie for so nkasa yenchi asa honorable Kenny no age so grassroots emreni and I say 24 adamfo nie because 24 say afi no mo so de aba honorable Kenny Hello. Honorable Kenny Good evening. Honorable Kenny no age so grassroots if you Peter but of free me kasa free you show me political opposite but oh ya delegate me delegate okay me bacho yan kasa Monsieur delegate forum obu senya me no mutuma Kennedy mai so one to Kennedy any so that about yes to ba obia o yeah ma police so mo mutuma Kennedy mai why omo beti 0548931931 honorable Kenny only be for ewurani pacho di ne be bia kasa free e fi mu tumi kasa free putuja but ozu ye delegate putuja the pacho the delegate maybe no honorable one can only be as a man the na MPF for so usu so gu MPP mai onye MPF for kasa ko for musical ko di wonu na am kan ina kan wu honorable fana no antuma enyi e so fana no ntum na o man MPF for to musical no mo for musical mo honorable de ono aneko Yadasi. Honorable Kenny. Hello. Okay. Tick on Facebook. Neja o message ho back in kind the amount. The number near 0551 931 931 0551 931 931 na 0548 931 931. Honorable Kenny. Hello. Honorable Kenny. Nyanga papa no. But you didn't be aka free. Send Elijah. Exactly man. Elijah yankasa. Nyanga na papa. But you lower TV set my one yankasa. Send me exactly man. Aje gebe kana je delegate no muko ya. Muko ru bia na we advice we hwa chairman anyway. Omuna omumwa the papa would be to boy and you just want to say by all means more than about the one we are for to about man. Yeah, that's it. Honorable Kenny. You can give me but we didn't be aka free. Median or mine in a go for the fight in 50 and war. Me a fan club member the communicator all the fight. I mean, don't see any medical. Sikapon yanti ani tante adana moba hana de so ye mai t-shirt ya tin na no o le fa ho kan ko bi sana na me penya te me dimbi ye di na emu de de ye bi ye di me bia e tike e fa te ko fa di kill asume so be kan no be fa ni de me te do di e di ni plan e di ma no
young Kenya money. She said, "When we think she, ya book card, ya to be anyway. The car, the car, or many amount of the 5 years. You really be need to be a local matter about being here and a bit in the phone. Now, we will be quite, let's say, you former committee in a answer. The come to a secretary. And then not remember the young person, the minimum of the meter, or you want to let's say, and I'm for Mr. Abrefo, Safari Gardens, also share program no live. Inti Mr. Abrefo, so kwa craft we free and cramba. Inti ja is the bank crank, Kasam Kwanam no beka. Honorable Kenny. Honorable Kenny. Only be a papa. Gana Fuina Dimqua. If I told you, never be a free. Oh, your feminine, you can say you don't want to film a Jawan, more cocoa. A giant casa. Kaka Mekan say, Monya Butcher, Kennedy Wayini. No, many, Missing Butcher. Nadia Nana been more Kaka with Dinamo Yasuno, a minty Kennedy Wayini, the Macano. Yeah, that's 0551-931-931 0548-931-931. Honorable Kenny. Good evening. Good evening. Honorable Kenny, no just grassroots Emrenia. Mekasafi Upper Manya. Okay, me pacho Udi. Me pacho ya from Kofima. Me pacho Yankasa. Mr. Delegate, me delegate for Upper Manya. Mr. Delegate for Nase. Only my support to my Honorable Kennedy Agyapo. Only no be a breaking the age in my Mr. Bibiala, the whole Ghana, Mr. Bibiala, executive for William, no to Obama Kennedy, or in your form, Mammy. Midawasi. Yes, you does. Honorable Kenny. Hello. Hello. Honorable Kenny. I'm not in Alabama. But Odin, never be a casa free. The premise is happening. Casa won't carry. The Pacho Yankasa and Tabina. Yes, that is good for sale. Among ye and Yanka for any to Mel Buna any edge my yet. And we are more no more to my honor, no more to my honor. And as you say, yes, no more. May my come out what the plan is. Oh, yeah, what if I spend 8 years? I don't need you. I didn't be a move here. When 24 almost almost 100% in my Bawomian. Yes, 3 women. I put what do for any Bawomia. Away. Yeah, that's it. W1 Esidu. W1 Esidu. Also share program not live. W the Bia will be an Yami and count. After so Apostle Kofi Ejekum. Or say, congratulations, Mr. Safo and the entire team. God bless you and everyone who is supporting from Apostle and Mrs. Ejekum. Yadamasi. Honorable Kenny. No, Udini baby Akasa free. But friend Nana say, Akasa free at Monta District, Eastern Region. And you to organize that. And I say Yankasa. But Mr. before you say, saying, couldn't you pay? Not true, I am on a 7 year. Mr. Say, him for minima on the book and with a phone. Because the devil could be just a car, what the other on Twapa. He said before you say, and one can double to you and one double kind. No, I'm not being on family woman, and I must say. Just your Darcy. Mr. Boatin, our Israel Air Cornerba TV. On the show or share live. Tia Cornerba, maybe I will be an Yame encounter. Honorable Kenny. That's to me. But Odin, never be a casa free. I try a famous will make a free meduna. I just see, but Yankasa. Oh, there, and you made the investment bomb, my boss on the edge of my Pamuyama, and a book and Negana Marina. Now, coupon to the room of my Pamuyama. Amen. Now, make a seven more, the down my hand as well. One is the dear, my Kunya may fret. Now, me the one is the dear, my friend, some of Copen and make me say, the Nipa, a business I made not go by intimacy of Moka, any part of winter, intimacy of Moka. The Nipa said to Abaman is a very mountain in the video man, so now can. Good so I meeting on dance. Hey, but it's easy. The catch up is line.
You say, I'm not with you. You say, you're not just in your family. I didn't do that. Now, just take a return. Yes, one of you is nine. Honorable, one might be on the MPC. Yabom away. That's not I need them. I mean, council. Honorable Kennedy. But Odin Babakas every. The Catholic Gavasi. Me watch a younger sir. Udin. Na NPP for Femi or say NPP for now, almost a swabber, no, happen that. The cat as Soronia doesn't say. So many mistake, that's what you know, yeah. Yeah, of a swabber, me, a coup for a time from Antwaba. The seven swabber, but the papa we back. Papa, they start to follow the young or bar, ne, the swabber. Obia, Ubia, say, wow. Now, what one up and say, what they're doing, what they're doing. What can you play? So, on pet. If you have to speak, Uncle Bobby, I can have a couple on the phone. Say, and before, on Bill to put. If you are funny, dear, me for Papa, me Papa, Papa, me Papa, me perimeter, you have before we back, me Papa. Yeah, that's it, yeah. Honorable Kennedy. Hello. Hello. Honorable Kennedy, not just grassroots, Emreni. Honorable Kennedy. Grassroots Papeni. But you didn't be a free. Your family Isaac, make a safi, drink one of him. But Isaac Yankasa. No, at all. Me a software. Now, and yet, and if you are doing after America, and you're who monster. Memo Martinez here, Honorable Kennedy Japan. Okuta, and you have a new dear. The MPP4 gonna have quite chilly. Normally, Papa we bar. I simple say MPP doesn't be up in your view. The big kind of say, a brand anado, a back to Yamasona. The more Ghana box back a six man, 1 million vote in the from a buyer, and you say, near who correction I have to Mahama Bosso. Near who knew my person, you can another dear. Or bad, Simon and also. Within 3 months, I used to have the another performer. Among us, I feel so when to me and take action against or more a Number 2, Nana Kennedy, what China to go so Akasa, or be able to say, but be a MPP for almost support or no or not with Yashua. Or maybe a bit down. Wait a minute, wait a minute, region. Areas I saw Obama MPP, no, my woman, Mayano, then you never did another child. Ever be as a Canadian chief. The Atosu bill, Kennedy, we need to vote. And this is what we bring back to Abba. And the Abba, not all you think we design this chairman be quiet. The MPP for the bar over to Abba. The Atosu bill, Kennedy, I kept us at Yama imported, especially your friends, I'm also kind for. Emma Kennedy that is fear. What can you say? And it's a slow you and opera and a mother sister. Now, Cassie, the Mania was telling my way now. Miss Rebebre said, MPP for woman you say. Munyai, no way, the year who will it. Kennedy, as I say, grassroots to the Penapa. It's Mestre. Every decimania of Konya Pa, a castle. Very yes, no one for my dream. Not only voting for my Kennedy, and no, that everything will be able. Now, so there be a kind and your master. It will be a woman, but dear, the Yakasa mentor. Can you turn this for the two? Yeah, that's I had a different segment in BC. I'm on Mubisa, my number, and some person money Casano 0598 0598 551 383 0598 551 383 0598 551 383. You sorry if you so with me afraid now on me akasa. And as I person send the WhatsApp message so 0244 581 50 patron me about 0 course he hear me okay lawyer yeah na ya sorry now person will name me e kasa WhatsApp with me afraid 0244 851
572 0244 851 572 betumi a WhatsApp me na one me akasa opesa one me phone call so a betumi afra 0598 551 383 cancel news for no atnase enti yeko we dey nchiamu a atiefo nyina chiamu na keep the fire burning. In fact, after near share programs to make sure that the name Akumpre Kono will be mentioned till we go to the pool to elect people. More be abamumu, more be ansuru. Ghana be Robert Kujo. Safo medase. Yes, sorry, so no. Mamincha miankasa madi nyina me amapukia. Michama dofo nyina Alexis. Ubo Juma Power oti ne set. Michiamu nyina. Okay. Nyame aduma dasende yebeshia munua ohene kofisa fo na mtena dwuma strong voice network program e frɛ no cancer adwumadie no yede besi nyame aduma dasende yebeshia